saya oni hene wo sai wo sai nano na otwe mienu na yekodasi Otumfuo ani aso asedan enti hene ba ya atudo na ekusa edini aha eni menhia nyina enti ye se wo ka se wo se si fofo ana so bi so na nyina akono mentiase ona mse ate ya kan drama the concept mentiase pra na sabio ana Offinsoman Hemaa da wo si nyine da sa kwa no fa so edi si first anya na kwa no MC is so o twere ta o describe no say Offinsoman Hemaa why onim say onya Offinsoman Hemaa enti dia ko so no dia ye je nipa fo de di ni no say ana Nana Dwamena Akenten II so ni no na ya so futi ni dia dia ono ni akosai o ni mo so sai ti o so dia ne Otumfuo oni odisha mini ya Asantehene to mind say akosai ti na Nana Akenten II so ai di ni nti o na ye ni ni so bi se otilifie mo ya ya o to ma kwa ka so oni ni Otumfuo o ko so dia sa mo kan ya ni nti pasapasa bia be se be ba na se ko fo from me from abuche ana dia na ko so Offinso ana mama ni Offinso ana dia je we nya me masa nya me masa se kuntu ni bi ba dia ina eta ni echi na ya kuntu anya anya ka Nyamen chadie fie mi esa ni di agroho e ma ni free nyamen chadie be ye busumi mi esa ni enye o ma he dan ne binu madwene ye wonum se wo Hemaa anyiwu a wo ye wo hene a enye yi de wo se na ya tie ho ase ne se upe Otumfuo Asantehene o ye king maker o ye number 1 king maker o Hemaa de o dwuma ne se wo be nominate obi from wo be nominate no be yi ni se abusua no we ni mayi no enti mpanimfo mo hwe se ofata so obi de hene no wo yi ni wia wo Hemaa de dwuma asa wo yi ni pani wia wo Hemaa de dwuma asa afei na king makers no that's what Otumfuo say enipa amode na ba no mene no besom Asanteman mene no Asanteman so a enye yie ko fa foforo bra ba ko fa foforo bra ye no ko fa foforo bra yensa enti misramo imam fatu hu bi Offinso ya ko fodia ina na wuye ko fodia kwa dosu ase kwa dosu wa him ba pengine no eni ko fodu ampanimfo eni ampanimfo nyina ye pengine fa no diodu ani ade ko fodu ade kuro ate se de wo hene e ba no yade ne bra na wi afia kende to so mienu apen wo se be ma we ni papa de mi kokot nti se me genu mane be so a kire me se ko fodu ade a enye ye satam no na Offinso hini ya afia kente the second no nya kimika why kimika what's one pen ampini ampaso so wa medi enti so Hemaa nominate wo bi na so woni akro no abase Otumfuo se mintimi ne nsom mpa from ra wana ho asem ka enti bisra mo
yenya Nana Dwamena Akenten otoso mienu ye mahene no yemi na koso akire Otumfuo ye dinati ye nyina koda Otumfuo ne Asanteman ase fe asembia ni hobi said Nana ni faka ya no me de ya na mtete ne ma bi me hu say ya concert because obia wo fia wo je wa hine wo my home is my palace. My home is my kingdom. What do pam kramai? Kama bantana pamono na kanu biamo. Klik wo run fi ape. No da na ni help. Nti sa go biti ni fi na say ni kingdom ni fi a. Allah him. Nti masre say asembia ni fi zuman e fa ohene no aye wo no. Menti obia so say won pe no anaso obia so se bi da menti yakini e ba ko pe Nana Dwamena Akenten otoso mienu e de masipi ya Otumfuo ka asemo a ye sa dane na Dwamena Akenten Offinso ahemfo edi kurufo ina Israel sache Otumfuo usai so sache Otumfuo ya Nana Dwamena Akenten otoso mienu Offinso north and south no ye ni ohini bia ka Nana Dwamena Akenten otoso mienu enti se KK obepina ni ya on pen ba bintina na ade aya me san da bi no ham kesi pa ni se am si ye boss ni di kodu abodi na ebe bo na pese wo se na enti me dia me masa me kan se reja commander wonti asemi bi nem code the security se Offinso nye oman kitwa ya Otumfuo asini hene ya Offinso konyansofo nyina gina na atum boso miensani ya Offinso man hene na nipa bi ya reche timi dem beze mo so tese wenya politics on pese Offinso man mo ana ya about 12 million wo yo mema obi e be mo ti pese regional commander and national security o maso tese the Offinso air person KK Sarpong onye Offinso man hene oni akonya bi aha ena akonya se bench en ba mi na re ni papa ko ne ya Offinso so free titi asemo bi si da eti ye ma Offinso man Asanteman Ghana man wiasefo nyina ate social media form so ate se ye Otumfuo odina odi amoye ne Nana Dwamena Akenten otoso bia wona se ye ba ye prise Nana Dwamena Akenten e bi so akire Offinsoman na Offinsoman so akire fi ha se go so akire se ko te ko so ya ye na ye di na bi so ye ba ye no ye hu se ewura kan asem bi na Asanteman ho bie no obetimi ni ewura atwetwen Nkwani sabi okasi awo Asanteman ha onu okasa mi sei no se ye ba ye no na mese wa nya kwa sabi wa hima dada Otumfuo ka se bi kire ye yeso ye ba ye ma ye hu se ye ni hima se de oka kire na Dwamena Akenten se wo ba no afa wo ye ma bi ama wo ba obi anka ho na oka na bebo mu kire le se ye ba ye we so yeso bi si na kodwa na maami no kan yie mu a ko ba ye no kura no kan pepe mu kura na ko ye wura kura no kan sa asem se tie de ye nua ye papa anase ya de nyina ye si na Dwamena Akenten ko ba ye no ko betimi aba no nchen abeka bibi abechia no anase beti sa dabi se so no wasi ne bo se Otumfuo me ye de san eni se bi pompons anase o de afrabihia wa na wa nkwa na ya asem kase eno ho na ma ye wura so gina so a wo de tumi kan sa asem oba ye be busumi mienu ntem no ade a wo ye krom ha no enye ye ni so ani sai akofa KK Sarpong en wodi na kotra ne fie se panyimfo bi na ye ba ye be sere sentrofo se mo ma sa asem we e ma mansa nyina hu se empanyimfo no a wo mo ho nya fesofo panyimfo akofi fa nipa bi na busuafo bi e na abegu ne fie na ade a wo ye no so se be nya ahimfie ha no wo ye sa no ma no
ɛyɛ wɔn ankasa ne fie ɛna wɔdi saa adwuma no ɛno na ɛma yɛhunu sɛ yɛ bambɔ no a yɛwɔ ha sei no ɛmmoa yɛn na sɛ obi yɛ ne ho sɛ wɔyɛ wɔhene na wɔnyɛ wɔhene a ɛde ade na ɛsɛ nsɛntwerɛfoɔ anaasɛ police anaasɛ deɛ na wɔhɛ sɛ moyɛ no ɛsɛ yɛkyi nipa no ɛnam sɛ ɛno ɛntumi nkɔ soɔ ɛna ɛma nanam sɛ wɔanya apo dadaa no ɔpɛsoma dadaa no ɔyɛ deɛ ɔyɛ yɛso nanam so yɛso yɛasi sɛ kɛba sɛ yɛde ntɔkwa ɛɛba deɛ a kɛbɛtumi de ntɔkwa ahyia wɔ mu na ɛso so kuro no ɛbutu a hwanti na ɛbutuo na Nana Dwamena Akenten ɛno nti ɛna amanfoɔ bɛbɔ ne sɛ ɔbaayɛ ɛna sei ne sei na ɛkɔ soɔ ɛno nti na yɛn nyinaa yɛaka sɛ yɛde yɛhwɛ kwan a yɛn nyinaa yɛbɛfa soɔ na yɛama kurom ha adwoɔ nti na ama kurom ha adwoɔ yɛwɔ mmarima a wɔmbɛtumi ayɛ dɛn yɛma yɛso yɛmpɛ sɛ yɛbɛgu yɛwura ɔte kɔkɔɔ sɛ anim ase sɛdeɛ ɔyɛ ma yɛ sɛbi koraa no deɛ mmɔ ne ho baa anaasɛ yɛso yɛbɔ ne ho baa paa obia ntumi mfa ne nsa ɛna ahemfia so obia ne hɔ wɔtumi asi a sɛ ɔbɛyɛ biribi ɛbaeɛ so n'abusuafoɔ no akɔ hɔ ɛkɔma a ɔhema no so te sɛ wɔn na de ne baeɛ na sɛ yɛhuu sɛ adehyeɛ no ɔnka ho a wɔn soso ayi yɛn nsa afiri aseɛ ama asese no wɔn soso ɛnam wɔn so ama asese wɔn akonnwa abɔ wɔn deɛ a wɔn so ahu sɛ wɔn so ɔnka ho ɛno na Offinsoman ɛnɛ yɛhyia sɛ yɛde yɛhyia sɛ yɛyɛ traditional council meeting ɛna mo nsɛntwerɛfoɔ mo baeɛ ɛna yɛsɛ bosom mu bisa sɛ yɛkɔ soɔ no ɛte sɛ biribiara ni hɔ a ɛkɔ so a ɛyi ehu sɛ biribiara nkɔ so a ɛyi ehu deɛ ɔyɛ nyinaa yɛde anim sɛ ade ketewa bi na ɔyɛ sɛ base yɛ so ne mu a yɛbɛtumi asom nanso so yɛmpɛ sɛ dede deɛ yɛwura ka kyerɛ no wɔmpɛ sɛ ɔyɛ dede ba ɛno nti na ama sesei no yɛayɛ din a yɛhwɛ na deɛ aso sesei no Nana Dwamena ne yɛnim ɛfiri nkaw kɔpem akoma da afa so na ɔwɔ hene baako pɛ ɔne hwan ɔne Nana Dwamena Akenten a ɔtɔ so Offinsoman sesei no deɛ bɛhu yɛpɛ sɛ yɛyɛ ade sɛ yɛdeɛ yɛde nsɛm ɛbɛma sɛbi apolisifoɔ kɔ ha ɛnam si yɛ wɔ ha wɔn na hwɛ bambɔ si yɛka na amaka deɛ a ɛsɛ duru eburum a ɛbɛma regional minister ne police commander wɔwɔ Kumasi anasɛ region soso aso ate yɛkɔ so yɛdi ase na sɛ saa apapa no ɔyɛ saa nɔɔma sɛ ɔka woso yɛ de hyikan paa deɛ a ka wonyɛ saa ɛnam sɛ ɔnyɛ de hyikan no nti no ɛna ɛma no yɛ saa nti yɛbɛsrɛ sɛ baabi yɛbɛkɔ biara nipa gye twi ne yaba na no yɛkɔ baabi yɛkɔbɔ dwa bi wɔ baabi nipa ɛba hɔ nye nipa ketewa because wɔn nim sɛ ɔhene baako pɛ wɔn a na fa kaa ne yɛkɔ sɛ nipa ɛna yɛde akɔ sɛbi KK Sarpong ne fie hɔ Offinsofoɔ deɛ wɔn nim sɛ ɛwɔ ɔhene baako pɛ ɛna wakɔ sɛ saa sɛbi sirimufoɔ bi aka wɔn ho ɛna wɔn yɛ ɛntoa sɛ na kɛkɛ ɔdɔnko deɛ a ɛna nkahafoɔ no bi so koraa so pɛ sɛ wɔn no yɛ dɛ ɛso de si ani nanso so Nana Dwamena Akenten wɔanya aka sɛ ɔmpɛ basabasa ɛwɔ ne kurom nti ɛna ɛyɛ di na deɛ ɛsɛ yɛko biara ma no biara sɛdeɛ yɛwura ka yɛka n'akyi sɛ nnipa papa bi da ka akyerɛ wɔ no yɛana ɛha ahwee kakra na sɛbi yɛada yɛso yɛna agu abɔnten sɛbi wɔn a wɔbɔ yɛn ho ban no na sɛbi sɛ yɛbɛka biribi kyerɛ mu na mo se yɛbɛyɛ ho adwuma na yɛmfa sɛbi asogyafoɔ a mmɛmu deɛ a na kyerɛ sɛ yɛkɔ anase yɛbaeɛ ɛno na nananom na ɔmo ɛka biribi ba apolisifoɔ ho no sɛ baa yɛi na ano yɛkɔda Otumfuo ase yɛhunu sɛ moto bɛɛ 50 egu ayɛ wiene ɛwɔ kuro yi mu yɛyɛ kɔ no mu yɛ saa deɛ yɛmu sɛ yɛho sɛ ɔmo tumi kye baako po sɛbi yɛhu enim sɛ sɛbi obiara bɛyɛ demonstration na sɛ wɔkɔgye pass wɔ polisifoɔ 5 days time ansana sɛbi ɔmo tumi ayɛ yɛmu sɛ yɛho sɛ saa nipa no ɔmo yɛ saa deɛ ɔmo bɛgye pass na so ɔmo bɛgye yɛ ɔmo tumi akyi mu baako na sɛ mímí kɔkɔ wi afia bi gyina ha yi ɛna mi kɔ yɛ saa nɔɔma na yɛbɛtumi anase yɛbɛgya ɛno na mi pɛ sɛ mi bisa yɛdeɛ yɛnim sɛ apolisifoɔ no sɛ mu ba ɛbɛboa yɛ anaasɛ ɔmo bɛ bi ba bɛka ho na ama bi akiri a yɛde yɛde Nana Akenten deɛ mu no deɛ Nana gya ase ɛka na bibi ka ho sɛ ɛntumi mhwɛ sɛ sɛ obi nkyɛn ne fa baabi sɛ ɛyɛ ne fie nti kan sɛ bɛɛ dansan Gloria Frere Rasa counsel lawyer Franklin ne ebusa no advice say yankɔgye permit free junction of them free court na mu chichim say na lawyer Franklin say obi yɛ ade a ɛyɛ wrong wa wo a bɛsɔ so bia so we are doing wrong thing ne mu nipa ometime sisi o esi deɛ ɔyɛ wrong thing ano no wɔn ni police wɔn na wɔn si
adia enye mbra ana emfa de kwan ano e police enye ye na ese Kojin Junction e ko CBA sabe na Hemaa dada eye no ano nemu e police lesa ye dey isia enunti ye mesen ye Nana jazz kan say ye frɛ Nana commander ne kan ye frɛ divisional heads no this commander BNI musu nyina se de kamu ke chiri koy so no as se de say asan beto ho you tiensa no nya final meeting se obi tinifie ne ka say o tinifie nti ye o ye no o tinifie na ye kron susu a otimo o ye sa de na e ba dia na do ba ke sisa esi so be tra jempra no so tinifie no so ye hene na so me wura na dia jempra he mensa na mitimi campaign dia se ne o share power nti krono de eye wurade ade a wintimi ntra efa baabi en share power entimi anya bi nti se enya post for kasa fa na entwa ye ba regional minister anya de Asante na kente de mu no de na jase e kan na bi ka po se entimi mu hwe se so obi ntra ne fa baabi se e di fie nti can say better than say Gloria Frey that's a counsel lawyer Franklin he busalo advice say yam ko permit em free Johnson dem free court na muchichim say na lawyer Franklin say obi ya dia e wrong one what be so we are doing wrong thing dem ni po metime sisi o esi dia o wrong thing anono o ni police omo na omu si ade a enye mbra ana emfa de kwan ano e police enye ye na ese Kojin Junction e ko CBA sabe na Hemaa dada eye no ano nemu e police lesa ye dey isia enunti ye mesen se ye Nana jazz kan se ye frɛ Nana commander ne kan ye frɛ divisional heads no this commander BNI musu nyina se de kamu ke chiri koy so no as se de say asan beto ho you tiensa no nya final meeting se obi tinifie ne ka say o tinifie nti ye o ye no o tinifie na ye kron susu a otimo o ye sa de na e ba dia na do ba ke sisa esi so be tra jempra no so tinifie no so ye hene na so me wura na dia jempra he mensa na mitimi campaign dia se ne o share power nti krono de ye wura dia dia obi timi ntra e fa baabi en share power entimi anya bi nti se enya post for kasa fa na entwa ye ba regional minister anya de Asante emu nwa kenie an bebre no ani medada ne won komo kituwa bi mu hia me pa saa na me yehwe so se ho behia won so ensem tia wa bi pe itimame wi a America krabi de edi kan eda obi ase a waso ye King.Ghana mu a waso me mu especially on a TikTok emi adom wankasa onwane odonti yene na mo 100,000 that is 10% of 1 million people even ebi say gusompo ana e follow yen ana mo di echi e wo ye TikTok saa wodo ye anso na mo yi kire me e wo ye Facebook ade me pese mu hunu ni adesrede e ho wonfaso ene say afi ne maybe a YouTube account a monopa the content a woman could endure baby a fee there are a lot of beautiful packages I did break Ghana for one money media when him said the Messiah Meduma and unti see me for when need video be a baby and intimate share what dear back percent yet here we should have for hey YouTube hey my rent fee said let's subscribe to channel way amame and when him said the Messiah Meduma video ne sophomore will be any jehon where we should go for I yet in YouTube hentino channel ya abofra afi na woni mesre wo say be come when yin had the nso nka ho said the mabwa ama and the TikTok you woni padodo be almost 10% of over 1 million people they follow your TikTok amanam saa so eye bi kire me e wo ye Facebook no subscribe channel we so mame emum de hia ne say o subscribe wi a ma we fisa adoma na that subscription in channel what the one sabe boso no what you so all them say details na ne kwedi nyina hwehwa na e de abramo ebie mu so ha YouTube haye se na bia obedi kan na won sa ka video bia me de beba bia enti no sa sere obi o say o subscribe wi a e ma we fisa what the one sabe bo adoma na that subscription in channel no what you so all no ye nyina busua we brade be kam ho ne nyini we so enka ne ya dada no within the king the catch content I dey be go YouTube ha no ano dancing the munim dada no
afei na afei ye bebe urade mu odro ni ye sure se woni se me de meye ma ko hwe no kure no efe tifini apue ni anafo abro odra no ma wonti monu akeni subscribe pause abo adomans choose you all afei share video yi emani padodo bebre na won so nya bi hwe ni mu se manu asi we de kia subscribe kra dada e de won sa abo adomans so choose you all no be the king no we de kra e be se share on our next video K1 oh boy Juma we dey Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic so you see commentary news in the bar so you see commentary for hon we so good keep on going and the style also the ebema other tribe aflow unyi sorted undi atemni that's how be can it's so painful I know shit I don't know say commentary like or you as a presenter sports presenter that they are and we need maybe I also strength free a bit. It's all good. Oh yeah, dear. Can one modern? Can one will try pa? K1 oh boy Juma we dey Jacob so now see commentary or social media no style of blogging fantastic so you see commentary news in the bar so you see commentary for hon we so good keep on going and the style also the ebema other tribe aflow unyi sorted undi atemni that's how be can it's so painful I know shit I don't know say commentary like or you as a presenter sports presenter that they are and we need maybe I also strength free a bit. It's all good. Oh yeah, dear. Can one modern? Can one will try pa?